brand the acid the si baby edi tuo pake moba say enumere obekum obi enumere obewrobi obi enumere okwo ne korase kan amana nya asem nti asem de empa wi aseda na emum asem ne de ya no mpe nipa ko onim so ye trouble but onipa wa be pen de ya no de wa fam etiawa edini ye the nation's uncle Wofa Bishop Lumba sa no bi afre wiase nyina Wofa ne me ntina metena fidie so a me gina sa platform ne so de catch us say yewura opem so otumfo say etu me Wofa ase no sa anso na na adoda nkwa kufu ado John Dramani mama na me amade nyina cheda omu nyina ye me Wofa ase enti wa wutie me nso no Wofa nie ntu no Wofa ka say ni die se fata no na odi ama no na niema aye kama pa ni akon akoyanim Sompa Asem Mpe Nipa nie ene me am Wofa ase Kevin wo yata oso wo bo 2 and 3 no asa de 9 asoso na dwumadi na kototi nti wura dem a ono nko na wo bo adwuma etwa ne ho den na ne maka che no trouble Friday ni de yeja eno no nye TV so nko na ye fire ehunu trouble no wa kire okreti me to go producer creative je de tiro eju fiada dia no bia ye studio if you da binye no bia ye study Kevin atame pa kura bi asem se awon Brazil ni adibu na nso ne metwe kura na ehame ade bi wa koto Wofa ho asan ata ukoto Wofa asan metie hu so hini bi aba maja pade o mehira no kwese ko ogoro ho nche ade njira obi ara we obi akase sanso na akoye TV studio ho no so a ubekwa akoto okwo ba jesi simprimu bema eneme bo so Wofa ya fa bema no so na we bema wana mwani mazante boy smart rough okwo ba jesi simprimu bema da bia hu yesi wona kan yama ni gumu duro numere dia ono ba adwuma 5 oba na jone sa de a oboa ono a ontonku no wada ne fa bia yesi Jesus Christ no obo adwuma gidigidi na niama ekona ni mbo ko ba jesi awrade nshira ona onkoso enye okese yetena sisi ya enya menko awo producers ne so ya sere nkwanta bisa Isaac obo adwuma se de man ne so no o sa timi ne ho sa no ya na areho be matenten gramu bi na se de obo steps ne furo ne ade no be hyehye ne amagu akwan mu no hu se obo adwuma pa awrade nhira no no nhira akoya mi hu ne din bode kokosachi omono kura hu no bo ajame frecha kokosachi frecha ono susu ba bi onam bi awrade nyagobonchi ono ne call report ba ko ba 2 weeks no nsi adwuma mu da minim the last man weekend yo ma kokosachi frecha zaru asozi days of ari o adwuro awrade nhira no ye transi se efidua mu ha mi am Wofa Asem ade nyina me yada ne se onam se ne ho ofe ema me ho mu wiase o mu ofe 3 wo kan ho owo kon adwudwasi owo skin bi no dressing bi ane nan bi esi form na gagai wo ne nantiem kakra so sa antibody o e fe na gudie ba akopɛ o me penasem onso pemasem ene wote ifi ha ne fi eye gidigidi na man no said was address no me pese me kamfo no nipa ye nyesa tu de opoma mpam bi mi da Wofa nipa ne pa hu ni die sa no Asem Mpe Nipa for your penny no ebi ehuna ni tinu nsako na ne white beer na bare na Africa we o timu no otina yeyem edini ya omono asamoa de mono nko ana so ope ndi efre no omono asamoa ena omunyina ka me ho na twumadi na ye so fantastic ni akon akoyanim ena efutusem ne beba ya pa next week ma prepare oba akromfo ye de ne beto so na nso so ye didi hu nkomo nse na nse de no be wudam na ye je afutusem no se ye no wana na ye de afutusem na be wudam na monsumanya bi na afi asade no nso aba ba hye kira ma bibia akototi omuno obi fira me ne ode mammo akwa aba wie ne yanko omuno mpacho akwa aba bibia so hye ni fi da ye ko ide necessary bibia hye kwaku ne fi da nso weda na sai si ne nyame ne yedi ne ye na nse na show no hayen asa agro nti we ne be sere
Nyankopon nipa nka de bi obekontokwa pao awia bo na awia na abosei na nsenso tutu yi ne tutu se onye den nti nyame ye nyame nipa suno no nyame ye nyame nti na fie de bibia bokọ na minim obi nso de asem bia betumanim okay se asem a ato no ne bro no so kopie so kwaku nka na ma de awura na ye no a ye pon ye ko Friday de ye dia kokose chinso we say nansen minim say sa case no I think say o transo nzima case yeah kokose papa bi na aso on de ono wotumi a wo hani ba wa kipu miafo bi sika na miafo ba kwa akoka ne ho kokose chi akọ okay na obedru ne na obedru elu jaf ekwan no ewa anko bi ba okeke mu nsem wa minim wo nzima zulezu na mikoye comedy wo ewa na obi fre busa sesa asam na kosi sei nyame aduma adwada ye be kan wa na bebe kan wa ye be kan wa kwaku ho no kube ye 50 pesos so de djuma nto o mutimi foro soro ti kube be go busa sesa o mti 20 cedi na ye bottom mensa unhunu se de wonwe no abu om de beburo nzimane wasa side wonum de ko na misika so amewe ya me ba na anwo ejina me munya agro se unse Nyankopon babia ne ade odi dwa omo se wo konkran ya yo babia ngonko anomo ye yes wo ko udu babia eye friends e woma udu babia eye buro kwagu kan say ade asem beba enu ntina am ka sem panfo ni bia gimi no ntia ase no kuro bia wo mi kuro mse wotra go so akuro bi to ase friend emem na menko an yedua ntia gina amme no so na 2D emem odi ase ndi hono kwa abe eniuna odi ase enso ne ka wose kuro bi nya one district one factory ne omoja pade ne ya ye nko ho ne agudie polena Wofa bibia boko de Wofa nkwere hu me mobo Ewrade aya de ode nenso acheme enumere nsu agugu nenso yabase ye besom sompa yes Wofa na so ho te sei Ewrade aya de sompa so de osuma nya akatua pa ene yeso yesompa no yese asum ni papa ntu ye de ya akatua papa beba Wofa na wo kam wofa mo na ansem bi afi wo pese okoho ni bi o na so wo pam anka wo pam bi mrewo wofa sa ja wo pam na wo do wo pam tre a no wo pam wan so abre wo akokra se ne nkana wo so do ho afra o eya wo na making na nka na jese wo fa so baby wonam ne baby am ne nya nam baby pepepe o ba nya hwese wo ye pani ye nya pani dia na mu baby am nam no nka medru baby an ko ntwen ma me nkwa nsa na waba wo de me nya nam twene so na mpanyimfo so hunu nsa didi hohoro so a ya ne mpanyini didi o omre no wase sa na pam bi ma no wo fa we de wasu a ye ahomazo ya yale o tani ahomazo ya me no wo fa se metia na wate o so wate obi woni no o Kevin so hwe yi o pa na ne hesa obeti wo su kwa no ma de wo tani e be bo hwe o mama ma yako ye aya sompa Asem Mpe Nipa edu fiada se ya makajo za ko ifo be de na sa ya rehoda meba me wura konfo anoche na yonko fo abobra ki bi emu bi akosia ne ane ye friend boga no ne ane ye friend sikani no ne ane ye friend hiani ne ye friend kuani ne ye friend best farmer no ya deda ne ye ko deda ne na anumiri me no kase krefi bi wikipin e koso wo no awurade agemene wo a ayeye ane ye de matwedi ampon ene mi si form kakra na metietie ma na mete woman bi ye so pay program pa ye friend abana ketwa ye si opposite commercial bank no hona ne fio maami abana ketwa Ewrade Nyankopon wonhira wate onye okase na ade am saate nkwase ye si hwe program no wi a emeduru so wonfanto a osaso hwe wi ya no katiko ba foforo no na mesrew so mpade ye ba ko nya de to afes pa guru so na yanko mane ye manyina anye kama maye enti maami abana ketwa Ewrade Nyankopon nhira na onhira na ya nso baby obia na onya ne kase mfama ye aguna misa kwankwa ni dibo na mama commentary course amenya ye na mumma na ma nse Nyankopon odi yachi oyodo nyame yodo manfo twen ye pa oyodo nyame yodo ni Ewrade penso na ya oye oya wonhwe nyi ena mafutu sam nyame de bro ne se obi da obi abrabomu no obi edan obi ti ya hwe nkomodie na okasa ye mu ye hwade Ewrade bo nipa gina ho brane ena o ma wo nipa ani enso
so onipa wo mfunsuo bi wo ne ho a akire obi na hunu ka kire no ono entumi hunu da e kire se oba de hunu se nipa beda ne yonko nipa tu kan kire no se se me awurade mpo mehira wa me de fa de be onipa so nti ade na ya na wo nko a wo nkomote saa obi na ma wo link na ne wakopia buruchire so obebo ne din ayi na ye no utimi tena kasa me de awurade na bie kwan ma me o ntimi nya me hwe wono de wonye dasani nye nyame masa enumere ho afutu na me de bro se obi dan obi hwe obi ba na bra ne ho ase firi akura ase ko hye obi ase de ahobrase esu adwuma onokora penso wanye yi o batu ba na nko abesu adwuma wo no ne nsem wo ye se pam sila obeyi na ye ubedua bibi wo na bra bomu no o se wonye hwe adem nts ka no fa ma adwuma no ono so otues ka ma obi o ba still our making life because nipa no go su adwuma wo no na onim ne edi na chie na boni pass sa na boni perform bo no dua foundation ni yie ni ndi no sa na bedi wachi ama wo ene wa break through menka se metua misika na ene o kire ma adwuma ndi no ede ye no waye masa obi dan obi adwuma wura ampa ye nyina ye dan adwuma yefuo nyina dan workers ni nyina nkura ni nyina omuhye wase because obi dan obi ono wa mie wani abobra ene wanya wusika obi dan obi enso obi adwuma no ntimi chiche umu mechanics nsa hwe camera nsa nko edit ene kire se obi dan obi sika ni nyina echi no ansa na program no be ye fe no obegigi ada konyamu ahwe no eye nkofu obi to mani di omo se fata forget wusika wo forget adwuma no se ye wo dia na se ne ufiri obi ya no wo se wo ma mpacho untimi chiche umu utibe pile stress be ku nti nkofo no asomu bi no ade na ekro no ne omo se fata no eni di omo se fata no sika omo se fata na baso body omo se fata no no waye no waja se me di awrade na heme unim kan fa so mbeki me money okokora eni ama be koso masa obi aye sa otie me na ewra ho no owo adwuma ana omo nyina nso omo wakoma pa ni sunsumpa ne koye ne kasa nti ene wonya nipa fufuro ba adwuma na tofom because obi dan obi wo honhom ya de peska na obi so honhom ya de chedom wan tiase a wan hunu sa ade no a wan study wi asesa a papa wo bobra na wonko wanim ampa ubetimi aka sa awurade na hwe nipa nti obi ana obi na ade na corona virus ba ya nyina nhye dem na ahomete sa awurade na hwe nipa obi na obi ampa da so wo sika na ade hye dem eye de na ntimi nko marketing goto mako ntina pressure da wo so obi nso na ton mako no eye de na ntimi mfa trotro na pressure da wo so eye de na ntimi mpie nkoto petrol no na pressure da wo so obi dan obi o ka ne board ne wa na atu sika to petrol no na efo nso obi na ton do obi da obi wate di ya tobo chama filling station na obi eyo benkura bi na gina wa anajo awiakete ene dasuom ena omabubu agu nkofo bi kam enti no omo dan wo se wa bi adwuma won so dan omo se omo na mesika ne ba obi dan obi na ewiase na yewom yenti ase se enti no ye ne nam ye yonko nom so ye ne nam ye nua nom so meti ya na mi hostu kama yi metomo omo no na omo no se menzo so na so emi ye hunu zo ye good na we ena watu odin a menko ami ntimi nkwan 3 hours no nkwasi asem bedi akire because awurade mani parliament ba bi onim de ekodu tra ope o kan zemu no enti ye obi ena bedo do ho ne nkomo no ayede enti meka che onumire ise obi dan obi ndi ya abre ho ase ba bi a woduru bia ne susu nipa ade abibifo nya ade no no opede a oni enti opachew onya wie dia no achese ya awurade nka wo pe nka wo nye ende ade se hunu na hye wa amani penti na so accept ne saa na enso eye wo nso na ama ho kwan na awurade fa so ye minimum obi a awurade pese ode ne ye bibi ono ama na ho kwan enti uku na waku no omo anka so obo om no aye o mabro minim sigani o wabusu mo am wabusuani bia na still ahia da so da ho ba ba bi okobo no ma yeye enti obi dan obi men kan kire ze ena awurade na ye nka so oni ho on a boy yen ni ba Jesus abaye na adwuma ye kasa nyame betua ye ka na enso e pa chew unya adwuma ma wo pay every heavy metal center table so da e kire ye wa hai budget first accountant da bia dindin hunu mfaso e wone so but no na de ko
se onyam fa nkoya wo se kom dew obetuma ye waboro 1 month pe na edi na tema yi na di bato amakoma dew kakra wa ye bibi obi dan obi ndi to obo on kasa ye mu ate obi bua wa ye huna ye ye wo so de ma no ate ujina so dem na wudi adanse a mpacho no obo no ya mani mfiri okay wate oni ani da so obetu kwan na obi aye nkrata de na tuku obedu asore dem me da twedi ampo ase so wabo me amma kwa abruchi enya papa we ya nka meye ne den awurade asedan kan no na for de atunu adan ani wose me da omona samo ase me da agudie buruni ase agudie polena eno ma ne ho kwan ma awurade fa ne so eduade we mu am adanse pa no me ka secret bi a kire wo ne se ne awurade nam obi so ye bibi ma wo no wanyi nipa kora ye na wo ye awurade ya wo nsom so osoro onam obi so dua bibi wo abra bom na wanyi nipa kora ye na wo sa ho ko ye awurade ya wo nsom because wo say se wanya ama wo nuanom no wanya ama me awurade ye wo se me yare ye no ma meheme ekom de me ma maduane eskom de me ama me nsom da janso ma mframentoma asuafo ne say wo soro ye no wonnam no da be na saade we nyina ato wo se wanya ama wo nuanom nkuma no wanya ama me saa no wanyi wo nuanom nkuma aye no wanyi me awurade aye nti awurade abode en tro bia ye mamfa so mmra so na ye yie nka twedi ampon oda obi o na no ugina hwem za wo ho ofe no de ufri za wa na akoto wa hwe na ne oya hwe na anya mbajo ka be de hunu wa ho ofe to wa ho ofe nyina ekowia hwe wura bi o kwakowia hwe wura bi o otena ase enua na efo ye twitwa ato agu no asem vaso ni so no na okose sake ka bom na okotwa glass full na ka ofrizi ya de hyehyɛ dan na no otwitwa na ketekete unim so asɛ no no wie no de aya ade bi sɛ udware wi a awurade ma wani nso ntimi nhunu hu ndi no ne amenso metuma ya de aboa wi ase nie na wato bia wo hwem nti opon wa ho ofe na obo kato ye nyina so obehu sɛ ɛyɛ on point no tra hwehwe wura ne twitwa ne yama basa na wo de ye ansa na watuma hunu ne mpo sɛ woni ahwɛ wo dem a unua na timi hye na be ma so potuga maame wo kon na ye me fe sɛ de twitwa asie ne woni ahwehwe nim sɛ ne kon twitwa asie ti onipa abɔ na mane mpacho abrabom no dan obi na ye mere ni so a ye nkwa akire pi o dan obi ntino ya ade bi a na wadwene ho ye agudie polena ofa awurade nyankopon wo nhyira wo nenso wo afutusɛm a wo de abai ɛyɛ no kwasɛm atiefo ne ye be ya adwene sɛ obi da obi obi da obi na obi na obi a enka obi noa na nka obi nkotoni because obi beba office abeye adwuma na obi so ti abonten na ono so enu aduane ton oye adwuma office ni wie ana wo bra obekwa koto aduane na di enti obi edan obi ofa nyankopon wo nhira na enwume de me so mafutusem no eye kakra bi em se nsu ato enti twitwa ne ma bi so ne twitwa ne ma bi tia ofa na se na wutu awarefo ofo se awarefo enka ye ho emmom ewo ekwan bi so ena niam bebre ekoso tia awarefo na emse omo adwene enya ema so emprepi no si aware ne eka ye ho boma ye behu saware no eko kama but ebedru finfin na niam ha ase se egiagu because of no kredie ene niam bia enkoso ewo awade ni mu nti na niam start se ye den egigu enti ene ye futusem ne ye ka kire awarefo bi ne se munni no krema mo ankasa mo ho sabio nipa yete de enya dan a ye ni se obi antene enkosi na emom se wo ye ade bi na se wa ammo o partner na mane na kina bi wokohunu a ekwan bi so no na edigidi na gidie ni hihim ana aware ne foundation no na start se na ebubu egu enti nipa se wo ti awade mu titiru yan ma ebi kura na wo ma be mienu miensa sabe wo na wo mane wo mo be ma wo so odo wo no odo wo ne obi bia sabe mpredu ase nipa se me wo do me a wo do me ne mayemu anyina wo si me niba obi wo cross me niba enkwala ne mienu wo si bia me baba ako me he ho no ya na me hedante titiru ma ne bi ase da bi nukura bi ewo mu bia no ka kire be ma no ye obi wo kra na bi mpa wo si so no na bi abrabo ne niema bi a heda anko yie e bi kra doctor bi kra di atimi abo amane se bi a me ngo da mi minim obi a kan se be ma hia no no so be ware na ga ni timi ka je se doctor se me ngo da o se chinchina me ware o
enam gidia na mo abra ni tu ye na ene o ma wontafo so ho enti bibia mu no ye ni nokre e ma ye ho na se ye ni nokre ni tambia no e ma asundwie e ma awade anim enti ene ne me sre ne se awade bia hinhim no ana eheda ni ho ana eheda nyina ho no mesra warefuo bi se monka mu hummom sabe se oba na afom be ma sebe ma na afom oba e ma titiru tambia ne atwe asem twintwan ene da no ye mi sei na da no ye mi sei sister wadaroma ene ye kasa kirewo ebia na nyame ne nam ye so ne ye kasa kirewo se de asie bia no twa bibia so be oba betimi aso na komam dendenden be ma betimi abu nkotodwa kodwa to asa dian still on diase wo cement ase debi enipa na efum yanka hu se yedan obi ye wodan wo na na wodan no no mom ne befum wo etisi ye fum ye ho a aya mom ye fa ye ho enfo nso enye de enche ye ho na anwumere die da bia ya na ofa enima bi koso wa wadiem yeti awade ase ye se yahehye nna ye beda na awotwe bia baako ye beda na awotwe bia ye beda mienu akono so ntimi hehye ne ho ofa enna me ka kira warefuo bi num se madaroma saa de ne de esese mujai cause akono ni bre akono eni bre anytime bi akono wo ho aya ne ne mema ye ne mema nam aya ye hwe ade bi obo se be ma woni wasiesie ho kura be ma ne betimi akamfo wo dem but onu pia bontin a wo hu oba foforo a bo se ase atwa nani no wo kohwe enye se wo pema saa na nyame bo nipa cause di obehunu bia ni behunu bia na yedan eye ne fe so ho enti eno na se wan toto niema yie wo fie a ene kasa bi niema bi a na mema na te asi abontinti na de yesre madawoma akono ni bra akono ni bra ba tambia akono yeden e wo ho enti me no beda na awotwe baako me no beda na awotwe mienu de ye besre se madawoma anytime bia wukunu be na adwen so beba wo nchen ana se wo yire be na adwen so beba wo nchen bia no mane kwan cause no ede nkambo mu yeden eba sabufuo kura ne niema bi wo mu a saade no eba ya echese munya ye wie ya na ye se bibia ye den ate akoda sa na nyame ye den ebo nipa ti se de no ofa eka no wo dan wukunu enu ti na wukunu ne wote sa wo so wo dan wo yire nti na wo yire ene wote be mma bi betimi ate agina bonten ato ne yire ho a masebe wagimi ye kan say ya ebi kura ya de bi ehya ntomemu no na be ma na start no de ba abonten sa ade na egu awade ekum awade na nkasa sunsum a ete awade ni mu enya de a eya de papa obo se be ma bi timi boro ne yire wo ne mpena nim eya de a emua dano na ye kan say ye tete ma kasa kire me ma na papa bi frɛ sɛ wɔ se adrabafo bi adrabafo hwɛ omuma enya sa mom na me pese me kire ba na me kire sɛ ebinom kɔse ye titi ho ye hunu bi ofa to da kora wo bepon a wo besi form na taxi driver bi obi abona attack wo be wisa sa da wo so wona me yawo ni hunu kora na bi atete no ayi de no abekire no da for di binum pesa otopa no na anyim wia on to ba bi ebinum changing station ana etesa anti anytime bia no emma niema enko yie mankwala wo be se time bia na mayo no na mema ni bi astarte just wo mo aye basa cause oba no wonya adwuma na me ka bibi se oba bia wo ne be ma betena na obehye wo se ma anya adwuma no dwini hu mienu asagoro dwini hu mienu me na ka se wo se wo wuo ho yale da ho eti se be ma no ko ana oba ne ko na se wa ma e de na wo beye na yesusu mfa ye ho nto ye kunu no mo so asase yanso ye adwuma na na ekura de wofa na me ma so kura se moni ati yo na me ma o mo so ye adwuma eti se wote ho na de wo se da bia wo betena faako a ye be kwajawo eti e ma ye sre mo mfa mo nsanya adwuma ye hwe e ma tan bi wo ho no mo fa wo bedura na dwo bi aso wa medwom ne adwa na aka no na e ma 2 o'clock o mo tete ye ka se form adenti o mo dwunu wo mo ma ho na abaya wo de wada na wo da twu mu anu obusa ma me se na abosen abda wo ti wuri onim sa ade aye de achen na emom ne me ka kire enne yetiefo ne ahwefo ne se yenka ye humom titiriw ne awadefo na yenfa ye ho mfonso onye de echiche ye ho e ma bitimi kura o makomamu a na me ma na ya ha e ko basa anye de emua ofa wada wo mama me fama no Ewradi nshirawo untanga sanche ntina na mejawa untanga sanjo we no tinza asem na wurawo
Tida was all kabi the chido mine. Already Uncle Punshan on your cassia. Amen. Danke Asem Nkancho say ope baby a apum denewo. Eni ama nkoyi o nipaduam na wo pe baby a okwa obenya apum de ama ne mesisi so ama abrabo ye danke. Dr. Danke bu adwuma papa me ma yare akọ akoso me say herbal doctors na wa ha no makọ baby tu ma header me bode hura mbese me hunu ne etuam na me call Danke o bu adwuma saman so makọ omso bu adwuma me kọ ni nyina akosi na me di adanse na me hunu ni omo adwuma no me di adanse amagum no kore de ba akọpe na ne ma akotote Dr. Danke wo bu adwuma gidi okwa bibiduro krochen no sesese no ewiase nyini to de bibiduro sa oyade no sa de machines so abegu ya abrofo abefo kwan so na kire ba bia yade no de bibiduro na tu ase omfa na adede kwa kanje zo he na ya asimiti uti de ye mse kata na da bi nye ye mse adwuma wo Danke ho dan se fa ne number na frɛ na ne ma nkotote mfama Dr. Danke number 0244 01 7556 0244 017556 ufre Dr. Danke obeje oso na niema akotote di amount Christ Inspire Ministry ebiga asanto ano no odifo be me ofase no wo badwuma sokoban ampa yi ho wo badwuma gidigidi obey man nsaso nipa tiguo doso na wokaso wokan hintasem so akire hu se awurade awie yebiri wo bie nani akọ akire wokan history no aka wasem ebra ye wo wo de akọ akoduru baabi onne timi kan mfie nan mfie nsia edi wanim asem ebeduru na sa na tie etimame we se awie yebiri tutumirika na fa ho bedan no na awurade mfa na sundu bibi wo abrabom say location is simple sokoban ampayo new estate ukoduru ani ma be kotote di amount number is 0243 263 899 0243 263 899 ofre maami a obeje wo so no ahwe amane ma akotote di amount maami a be doctor be Mrs. Abe maami yi badwuma doctor yi badwuma heba doctor yi o ye adwuma maami ne se fibroid na etete wo a sa yare na yefun obi timi nyem yese fibroid da yem ndi asa yakora no obi tiwi aso ntimi nwu na fura yekapu kakra na de ahye fibroid no obi yesen sa de wo hodo ntimi nwu maami a be so de bibiduro na ne sa de manyina free system ni mu na watimi awo afa ho afa oba to simi mfiri makoma mu nka nkyere so fa ne number na ayalesa no onye 50% because na ekire okwan amu aba na baba beje wa yale hwe so fa pe oba ono so de 50 ni be so no onya 100 no number na 0243 345 392 24345 friend obejo so na eniema akotote ede amount Lawson beverages Lawson se menka nkyere wo se eba na bibiduru ensa oye perfect ene saba na bibiduru ayale hwenso so dia oye perfect ndi papa no omo delay man se bubobi nefa fo aduane ni nya ana afa kobutu oba so nya no ni nyina achi no sa mo bibiduru so a se infect bi aba obememu ne niema tete sa kuku niema nko ye ohumi ensisi so honam tutu niema heba heba Lawson se men kanjo say heba into kan no aka say Lawson heba simple to me the governor number na Dr. Lawson bebo ama niema nyini ni ketedema Dr. Lawson bebo ama niema ko tote edi ama 0242 133 577 0242 133 577 obebo ona niema akotote ede amount bia de the time on sima mfane yejiri ade mi to emu nyuni za no a etimfifiri za no a wo de mfane yejiri obo heba asem nkankire wo se wo pese niema akotote wa sitinam de mawo wayale hwemu a ebibiduro no a obo heba o sutiri ta pawo ya obo okon achi asese bi wa na yie wachiri nkase no ze niema nkoyi wa beti unaze tata ya wasitumidika ne bra na kache no mu na niema enkotote emfama se wutimi hunu ne sa na odi na chi niema beboa wo bibia ebekotote ede ama wobo se menkankire wo se kumase de adoato adumanu eno wo ewo kumase wantumidika ma wa ye mistake on number no dese 0249 761
508 0249 761 508 ufre obo heba ombejo so na niema akotote diama togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka togwe ahaban keke azigbiribo zonkaru kagoka papa we bo adwuma papa unya kopie adwoso na wo fa ekyen krom kwan no a ha bomva ho papa ne bo adwuma se ono nko ani sunsum nipa wotena se anadwo dasuom wo se baabi odi bide wo no nipa kasa tu de bida dasuom no nso bo ha ne ma ne ko anasa ahomache anopa no dikan bra no onyama wontem anasa awia kete wa wunsu na so de beba awia no bra na ha obi eda wo so awurade mfa ne so na nananom mfa ne so no munyi mfiri wo so na ne ma nkotote mfa ma wo se ya agudie tuo dia na no mote bi o eno obeka kire wo so akotu bia mo bi buase na ne de bre na so ne ne atu a certain level Asem Mpe Nipa for yamra no mpone kakra mfa ma ye eze papa no nukuri die nko an ode ye na adwuma na ade me de ma message ya be kire ama munyina ma won se papa no wo kan asem entronim togo boy adwuma togo se fa ne number no na o haw bia se ye honhum ye honam mu wanya sika be se obo ho ban na sika na anhye wo be se okobi adwuma na ahwe se eye ana se enye wo be se o ware na so obe ye papa no onye papa obo no wabusu an wo ban eye togo ahaban keke azegbiribo zonkaru kagoka togo se ne personal number ne 0244 484 747 0244 484 747 ofre togo a obetene nkana enema akotote ede amount efutusem no dese wo no ye panyine wa onfa bi nsoso na ye nkoyanim omana zama kwaku mamencha eno sarakuba ne na pramso hene na menchia madam Fubi a friend kwaku de okeme omo a oka ya na yaton ko no okay ona e pani wo sa office wo okay friend kwaku de kwaku bia obi a mechia wa ene tiawa na mafutu sama me de mani pa do beti no minim se obeti de ontie de sebe ono ana ye wo nipa bi o wi asesa ono ana sema wo mafutu sam no se suanyansa aka wa brabo bi a wo bo sa suanyansa ka wa brabo bi a wo bo ko Bible ne kan wo se okwadwofo ko tete ne nche na kwan ne hu na kwan ne hu nyansa gamshin word wan to se be ho thank you ade ne wo kirew thank you temo obi abunfu thank you sanete edenti na meka sa nipa bi wonim die ajanyansa wachi wakonya mane tinie pa kokune so tiremu ya nyansa wo ho na nimdia nso okay na wiase nyina nyansa na epeni pa wonim nyansa wi nyansa fre no ahweye me se wo kasa kura nyansa ka kire no ho Bible me se me na me ka sei sanete na nipa ruafi nipa de ne ho ato na yire papa bi a wanya no ni kru papa bi a wanya no ba wanfa nyansa nka ho ti akɔwie ne bɔne ayade bi a biti nipa ne nipa hu obi anyini pa wagya ne nyansa ho sa kokofa na wo pani no ewie peye obi akosuku abo degree but wagya ne nyansa ho ewie peye to kasa no toto papa so to bedru baabi na obi wo ye nyamfo pa na sem bi o ka bi ayemfa bi nyansa na wagya ne baabi obema debia oba ne bema mawale debia di muntamu asem me se mon kofa mu nyansa no dwuma bia mo amon kama se nyansa no wode a mo amu beka ma se wafom wukunu a wa hu nyansa ne fa ne ka bibi kire wukunu na mu nyansa debia esi muntamu nkonnwa obi yo hene futufo na nso ne akokana wale mas we be da tu ayene fo ha enoma ekoso wiase na special ye Ghana no etan obitimi ya ade bi kwaku wotimi ho sanse ti onipa na yeye ba sa nipa wo bo degree woni mande he wo bo bibia bi enso ni nyansa na wagya na kire kokofa wate ade bi e dia ma odwumayeni ya ma position ampa woda doma no so wa ugya nyansa ho akora bi o wadwuma beka setia wo pa sako fa nyansa no mu de we kasa kira kola mu de we si kasa kira pani wa hu a opo osuku a wako uposo ekuta onyina eye kwa dina idru bia president bi Asem Mpe no wo kasa na sama ka bo sa kra bi jan o se no wa ne sase ento asumu nyansa na wagya na kire abrabo bia ubo bia fa nyansa ka ko sua nyansa ka ho bia nyansa na wagya to no
kofa kan wabrabo wate na beboa wo ayefa na wo ko ya sabi wo dan obi te se de na menwa kan wo dan obi o na so dan obi wa fa nyansa nkan wo a wo boa akombeku nipa na wo ko ka asema kire no eya ahobrase so enyansa ena de ahobrase ba o transfer plane de ko ka asema kire menwa kwa kulumba mini na wadwuma mu de na so me ho akire me de jimi kwa me ka ho fa ma me da fi ese me di nyansa na eko jana me ka kire obi a wotie bia na abrabo bia wo bo bia no enya onyansa wa kire ti se bible nyankopɔ ka kire se okwadwufo kontate ankyɛn ne kosua na kwane ne nyansa na ne wo a wote wiase no nyansa wa yi nipa bebre do mo wato no ma bebre so se makosuku ma yesei me na me wo se me na me wo sika obi wo sika nanso nyansa wo gya na kire sika na dai ni nyina kɔ ese sika wataba sika bia ni wataba nyansa na ya ato ni dis ide krokro no kore sika bia ni wo sika wataba da da bi nyansa na gya na kire na sika hye mesre akwantu awutu ye no obi na befa awko yo bebia na otene nko yie wudi nyansa na kasa kire wo nua bema wudi nyansa na kasa kire wo kunu wudi nyansa na kasa kire da wo yire enna wo yire ba befa wo sa nyansa kro na wo befa wo koya enkoye wadwen se wo kogya nyansa ne ho wo ye sa seven prejudice emwa tade bi e de shase bia ne yemfa sa nyansa na enko ebewie peye bedase Ewradi Nyankopɔn nhyira o yɛmfa nyansa no enko na bibia ebewie ene afutu sɛm apie fie ha o ene ba bibia de fa he ne wo enti wo nso afutu sɛm ne sɛ na yahwefo no ya nim ne yɛfɛ asɛm ne timitimi o mo ano mo ra fie o mo afutu sɛm na fa yɛde na o ma sa ba be wuram eno no ntu de ba bia kan bia komo bia koye bia ene sister kasafa aware ho wuramu a o mo na ma nyansa ena me so me be che wo sɛ obi da obi ntu fra no akire wadwen edini yofe maje wo so the nation's anchor Wofa Bishop Lumba no kura asem ne se mini ofusu ba bi obi awrade Nyankopɔn nhyira ntina mo ba bitie dwumadi on the host you enso so Wofa Friday medima home na wonso so wabo adwuma kakra na niema akotote di aman tu ofusu ba bi obi awrade onka no onye okese Friday no mfanye na home kura wontimi o sa ba bi produce no ne na machiri sa ankakra akra sa do ofusu awrade Nyankopɔn nhyira na unhira ho kaneni abofra ne nso ba bi omo bia akoma prom de tawa chimatimi dijuma no na Blessed Foster so ba bi obi awrade onye ne kese first day was Wofa abetimi mese papa nya madwuma mempe ha obia wose mese ko try he me na madwuma emfa ho ampaso so yatimi awrade nhyira na onye okese bakwase na yiaye number no 0551931931 0551931931 0551931931 hello kwakwe yey Wofa Sunia kuma akismi se should akwa akismi awrade nhyira bibia boko de adumnya hweye matafo na ebere Wofa ani asa agoro animre wafuduzem adumre mamentia me mame ba ko yefra no amadanze ofi ho nchebere na emom aware pa edina kopie mo se hwia nhiem ni kun ye bra ya sobre metie mo kwagu se bi mpa ni fo se sigirigi sagraga sigirigi ebo nsi kasika so him obo awia ya se we obi adan ni obi sa itma ya won se we ye the for to be blend we here na oba se hwebekwa ya o man bi wa efra no master J drink water no da no papa na o ye the for ama wa bra na ho ase ema nkwala nyina de ebu adan ema no obi a o ye the for say the san ko mra na ho ase o bo wo se wa mra na ho ase kura akura ba be betia ko na djuma wo se papa no papa master J yeah ka chance Wofa Lumba so penasem dia o sponsor djumadi ni wate wo be ye dododo obey do because one was kwala what it kwala or kwala and this say one wa mra me ho asia kwala no betina se na fe na abrabom da bia meka ubi ye tu fo na se wunti a o ka kiri abrabom bobu wa ye tu ne fo a on pa futuo utu obi fo na ne bu afu na o ye ni pasa so nya futu fo a na o ya nya akopon akis mi ne se be pa okay and ebre ni die bu ntoto hello o ba wa gre yeah cool na mu de say awrade ayade dodo Ofa me ma won te bi ni de pau am Jimmy si achede o Jimmy achede Jimmy ne yare bi ma chede bo bi Jimmy ne damfra
Yeah, like more so not saying, what's that beyond the Pa. and 2 years more so that came. But before I said, oh, what you do before we identify a more. I didn't the show why. Hello. Hello. Obani gazi ya majo. Hopefully, friends, Daddy, unye mistake seat no ofusu dia ntia udika yanko. Hello. Mejo so me wofa se yanko. Me pacho. Daddy Lumba. Yey. Maybe tia omuna samwa me pa. Okay. Non kwa ne da omuna samwa kanyam e bagu masem. Wa modia ne o. Wa mo omuna sire ene wa modia odu awura twira gungrum. Hello. Ye in please do obeka. Hello. Hello. Yay, hello. Hello. Wofa Lumba. Yay. Media. Me tunkrene free. Happy birthday, happy wedding day, happy marriage day. Nana one. Bakope. Nana we seconds. What's our location here fine? Me na me dey check we seconds. Me wie ni me we akoko kan June. And the day now what you prepare. And if you are what's what would you say? The American you don't need to be told. You don't need to. My young country. Idea we went to a part of the area of our property. And now of a Lumba, no more from one country, always now the same. Men on a top and them could be added in 20 years, Papa. Who can some of the catch up in the you when you do my young country, I am the Matma. Okay. About Wapa Brabia, into also the Papa Brabia, and my young country. Radin Shan proud pa, Radin proud when she them. Hello. Hello. Yes, sir. Good evening. Good evening, sir. But your friend Magia Lima. Okay. Wofa Lumba. Yay. Yamin Shirao. Winshira also. Energy Mapa, amen. Oka Sase and Nama May. Miss Oka say me 2 voices are no. Nama me 1 month to me. But I'm next day, they don't come. Mate Papa. Papa Nama, Mate Boss. Matia. Hello. Obana, because I guess I didn't see Papa, Okin Kind, Oba book of my panic so piala. Obana and Penny. Now I got say. But I'm a Kazaku Comanche. Opo Banaja 1 print. Oh, Papa, my penny chod day. The Yuki say before my 3 when you mention her. Oh, that's very Comanche. Yabra. After program, what damn is your one claim? Tie. My penny chod tempo. Tie. Tobo Mabruki at him. You kiss my papa for many work with Chelsea shower. Ondie, me say, a Mabruki at him, Manga Sabibri. The producer line no better production line no better fresa line no na ye head and tone some from ye hwe mo apa bi ebetimi dia abo awate said ye be makwa brane kaza say block here to junction so na wo no I was here you free junction so nyesa abeto amana na wo junction so nim why ya ya le boni e bi tie me fa me sha atade am sia yifi hello. Hello, Open Gas Yamadin Chiranko Yanko. Hello, the media and the Damasi, who you perform P. Amaga. Make us a free assessment for Sukubu and very today. Okay. No photo, the Emma Chief for any man, Emma Embre or Yonko. And when him Royonko.
Only miracle. This I say after a year. Obiara kra a wo de ba wi ase sa ye wo opiku kra ye wo oda bo so ekra sa enti so bi tuna mo wo bi se adina oil wo ya wa bi ya obetu wasem na mu oduro asem na wo kan sa no nya peche sa o no kwe pa na be unza mo wo adwuma me atua mu nyina aka pe o ba be hu obi no da range mu the same market ya no obi so nto proto kra o na hu se obi akra ne sunsun mo de nam nko Yamin Shira, what's him name? Emma Wally Embryo, and Yamin Shira Munina. Yamin Shira. Omuno to other be a change African we are change. When you better say, hello? Yes, hello. Yay. Jamen Kanamachi. There be a fan I come eat ye. May say, many Mukuneki, or come again to soccer, you know what's Friday. Miss no what's Uh-huh. Tama I am not some African phone to see there be a man saying, may I give me covered. You phone down a phone of Belia, or see Mammy Fan can you miss me dear Belia on Fanny Sanka? Undi, I know they are futupa. Oko baby ndi wetu nufusi unyai. Ba fun fade unya wale wi forget sane man na wale yenko animu. Forget and ye mwakura na de ofa meka bi acho fa to ntumam. Ukunu fun fa obeto akoma yade ama ho oyere fun fa obi oho nim kwase yankomodi enso bibia animu. Obe chate akeka nsimuhunu ntu kodi ache ubewu. Niko po minim se okakaro. Na da woni wo funu bra me hwanya. Me ma fena oma. Ehon na de bi we later mebo amane. Wo dey for production la later mebo ehon de asem bi we akire. Wo kan yamfonyini ne da manim sa we akire be di nkomo. Okay, Martin. Hello. Wofa Lumba. Yay. Wofa na bibia bogode. Come pa. Na me wofa omnata moa ma me Paulina agudie obaba obia woye. Omunyina ho ye manisi ofuosuosu se twan. Ye da over there na say omnata bonatale na me papa o. Atade na ye fefe aye fefe se bolas awale no. Oza atade no wo je no. And once a man in the Waka, no, once an Obiba was a Waka by Master. And yes, I don't want to once a man or I say, I saw Papa, and the good is a man make it. Obia, while you are Papa, that was done at the number one and Tianica, yeah, and Bob in Tianica. The son said, a real freedom. Odu Obia been a Mishawa, a Yinshana, the money Papa. Now the ring now, Coba, now the count the bonnet, the Disney Papa, a son also. The son Mpe Nipa there. And I'm a diafo ana ahomehu so e bia se ne panenka wa nyane sa ebre na akaba bi ko ekire so wa nya se ne pano ebre na akaba bi anka chini sum wa nya se ne pano ebre na aka sabe ka ukafo bi acho wa do bi aseda ne soda memfa bone entia ne kada belada e na kuti samade ma ebola nyame ene hene wo bibia mu last two callers near ko hello. Yes, sir. Ebacho baby agina ne nyenem so TV background so we chirenti ene nice ones ani enko yanim why. Already inshira. Yanko. Okay. Fache na ye be pon ye fra no afire bi we de moaye nyame nshira opa moaye hello yes sir Opa yey hey Wofa undi ka fa ya nye ohio na de na be ma kukodro voze ogo ofeyi we ye de bodini ye ne anyo so Wofa Lumba ana oyiri kura ohio amaye boniye Yay! Opa ya mishra opa. Mishra ozo. Mishra na gmoye. Opa de bia misho, masho sa if you don't want to and go be group. And then da nsa account. Amen. So no opa abujo ka ka Manu di enu onim o abdabom. Fantastic. Asa udi kura. Eda picture kuntumbo no yehu. Ne mo pe won kanu kura. Eda be kanu kura pa no.
enyuni ayes open dress no atoto gumpaboa no sa pepepe mshom so pabo guy rough no kwedi ebu ebe wabta boma aduma wonye ho sika kwa na obenya sa so we asia dukwa na Nyankopon emwa wabla bom of am da ase Eradi nshira wonso yede besi ya yedi akira unim ye be ya de bi one Friday ye 3 hours ye de 2 hours be program ne ye bie phone line atumisa 1 hour non stop me wogidie 1 hour non stop we den ya 1 hour ye ko computer so de dia basesi ana ne ma akotote dia mai ye ko computer so de dia mra sesi. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakogo. Brakasa ya duaba waso a ne dwumadi wo nipadua biara pom den ene na brabo mu ne hie yi pa enye brakasa nko nuaba ne haban bi te se ko nsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekọ animu yi ankasa brakasa ne sa nuaba yi binom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ya brakasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya prekese powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 prekese powder eye aduane san ye dro FD ahwehwe sankratu emu agiatum. Okay. I'm buying beja o bia de ahedo precious poster additional ati ana be yi se wende enyini nto de yare o ye bre ye nyina mamodi post atiche ye kwaso aka o me wo fa ja sei o jusu o bo adwuma of say slippers bi o bi of say adwuma wura bia obi a wo adwuma ma bia wutwam wo de bomidi keke yi slippers afiri na onso abehemfa so ebenya no so no enti ja say Awurade Nyankopon hia juso market na onhira go so man na akwasi bosompra ba bi obi a afi nso so maame anita hotel mechi akwa asoro nkoso kura na machia Doom Bishop Reed Condos man ne bakwamna senior contractor ko video oni mi say abu etie dwumadi Awurade Nyankopon onhira wo mo na onyo mo kase omo na nsem wo wiase o na o ka bibi se ne obi di asem bi atu o de na ekoso na de ne agwakuwa de tiawa asem a ekoso no na anu ekopie so abranti bi ne na yire na enhede anya se waye ne ho ade okay na nsem apie ne ana odin na de be fa ho abadwen ni ehu sa asem no de ye ene de eya emhihie pa mobile phone ya ana branti eka kire na yiri asebe onye ne ni oba no be ma ne hu na kwan okay ana da kro do mo chance no mo kasa e no ba ne se o mate me fi na ekro no de wo hwehwu me no ebi chance bi ana be ma no eka kire oba ne se eba na jo be 7 a me ba ho na ma be fa me akope ba bi atena okay na che se bibia no ayedwo atwa kwaku ebo 7 aja akwankwa shani shu no dokodu fie oduwa baba we ma me so no wa hasisi a yehu babi afa obi aka chance e be fa na pie na no na yanwa branch e fa phone eno frey phone no ko ya wamfa de toso ana
ɔsan frɛ yɛ ɔsan frɛ yɛ no na ɛkɔ na wakate no yani obi budu so kwagunkomo awudie ndie taye sa na baby oduru ni enye o ɛkɔ na wakate no afɛdeɛ ɔtwe kakra no se no ebia na bibi na sɛ de to so menso ɔsan frɛ wadum no ni kunu na frɛ no no ɔyɛ ni sei wadum no na no na beto odwa sɛ saa no ma kɔ yi miensa no de ayi pa na ya ye first one wamfa second okate no third wadum no de ayi pa na ya asemoy sa mobile phone ya de ayi nipa ade miensa pa de ayi pa na tiefo ya pa sɛ ususu sɛ ehu kɔ no kɔ wamfa ba kɔ kwa no wakate no afede o san frɛ be ma fon ni miensa de na kɔ na nkomo we mu oduro na asem be si fi ha ne asem yesu de yɛ tire obi abeyi one obi nyi obi de asem be si fi ha me frɛ oba me ne tia me bɔ na kɔhoma asa akura ko pesika kakra oba nge na me de wu pie wa wagye mpene mama wo time yesa me surprise o me beduru wa wuni ho e frɛ phone so wan akɔwa amfa second wakati me tia do phone adum ene ya to twade afa TV ni so me kan he say de be to twade afa TV ni so ba wa de aye na ye wa no ayo divo Samuel TV ha o yam komra asem na ya de ato obeje za me wo bi ka because me chiwade ne ne ma miensa na apie mu no me chiri wo me ma frɛ wa amfa second wakati me third wadum phone na be so nda be divo Samuel mo akwaba asem ya asem pateho de ko fi akwadai asem we no ye hu pa ne de akate no no on the divo afa kura de wo kura wo bewura enya onkopo firi gomo we biasa wo benya asem hu pa se ya bi o yakate ne de wo hu se nipa na hu se wo frɛ no wakate no anu ntinam se so ba start so wo ye o sa ko hu divo Samuel anayesa asem na wo oba start so yo sa kodi for Samuel o won fa code ni ngu ade ni ma no won so fon ne ntem ye che ye tiefo ye che tiefo na asem ye a omono de aba betu dwa ide age se ko hwodi for Samuel na oye code ma omono fire yo yem fa jakese free papa so ye odi for Samuel ye tete apete na ne cha no ya mfa bia mfamu sa enye yi na no so eka nipa brabon enu ntina nipa e ka cho se de bia ko ja kwankyere eka wa brabon nipa da sani bia ti wiase bia na oni akwankyere wo boa makasa kwankyere ka wo benya pa na ka daje wo a ka duane kwa wutwa ko anim ko ja kwankyere bi kwa bibifo yenye e wa kwa eni obi a apatre ka sa ekunu eni obi a nche nam ka sa ekunu na wo be komu no na akura bi o fie e na aye osada be na akura no benyini no baba akokora ana abrewa no wawu no wanya mfa ahode obi atima ye wo bi saa kopemta ma nipa no se be na brabo e bo nya na ye kwa otiwo odifo Samuel obi be kasa na odifo Samuel kwa mfa no wo ye ka odifo Samuel o wa hemboboa no ahemboboa no traffic light na se ajaba firi na busua fie ho ye be pon ana se ye kasa ye de number betudwa ba modern ne fa ne ko papa ho na dance ne so so edienti na ye kasa abrabo a ye boye wo mre bia ne bosumi bia akwanhia wo behia na nyame na do nipa no yiye firim wo mo mawu a enne ene kyina ye deda wo mo no ka wo nkyɛn wo mo den so adum bi ni ahweyiye bi ene akwankyere bi a wo kɔgye ye akasa asɛm wa kyerɛw wo te wo ye bema abrabo bi a wo bo bia nkoyiye bomodern code for some so ye kwaji code no sanka chifu bomodern ne bonya den to bi fako emfa no ma bi ni agro e wiase na mo no sebe se wonim de da wani mo a ka na mananka nsa guti bia no asebe mpredwasa o tu kwan ana wo pia bonten no wonim se sebe okohia nkwanhia nkobeko ko be hye dem sa na nya ya kwanche ade a me ka de me ka gya o se awade akura kokwa wan mesew ko ho akwankyere wodi for Samuel ko busa se odi ma hu oba bi a ne ho ye me fe na oba ne wo bibia bi na mpese me ko ra no oba ne nya nko ana se be wa hu no nipa bebre hu no ani ne doso eni nti se wo pede a kokwaje akwankyere na wo ko emfa won sapa me se kokoto handkerchief white na kwaje code wo ko aka wasem na ye di e woni ne mienu ntam asem empie nko ba bi a minimo difo bi o ye ntro
Oko kan wasem che no obi ba yo sakwa na woko no asem eda no so adifo bebre yes ade no odifo sam onye sa me kanfo odifo sam ama o se bomode ne komanhia ne koje akwanche papa ade na nkasa woton aye nto dabi ukwem anko ubema wabra bopa odi ba wiase no yasesa no but wunim nipa bi nam kwemu aye omo ho aye sam saa e de kwa wieye obi arensa saa de kwa wieye abrante kama kapa wunim ye de gawa shi oyam ni nyina ya akwankyere ye keto abi mesra wo ba wo ma maami bia wo ne ma enan ebia wo num enkura ni nyina ye basa ma sa na nyankopon bo wo obi su peba onya bi nanso wo de nyame ama obi nanso ye ma obi no omo ba wiase nkwa ne hyebre ne yasesa no eya kwankyere ena so kodi fo sama ho maka cho se ba bia wo ko ya amoa no enya wadwe se wo ko ba bi ntu wo tra ne no ba wi o defe abrante bi ton cars na sa abrante no kwaku oye nipa bi aneka na enso to wo se kro mo car to ho ode hu se wonya obi a wo dipa wo nipa ne fo ni wa o ka be si garage sa obodifo ho obesi mi so na me ko odifo ho eno se papa me ton cars me brother na deba na me car na enso fom but ne car ne besi wa na ebi we na ache se onu ankasa na mfofo ena ya pam atia no de ade akoshe baby na garage na wo akwankyere kete judu ka garage aso wadu toilet so ne onu wawu wankasa wo hwɛ me a wotie ni enoma bi wo a emo bi nka nkyerɛ wankasa first no wasɔle odu aso nye sɛ na wote yes ya twe ho moja ne nyina wonnim wo de ayi agudie mesrɛw kwaje akwankyerɛ odifo samboy yenim ne yɛka kwaje akwankyerɛ no entra ho we ya beto abayi a ye ba beto yi ya proto no ma bi amani pa bi ne no ye no ba ne ajama ye bebo obi tuo ye bebo obi sikan he me makasa se me si ye gyan fidie so si ye beto aba me so obi anhwe ne ho ye de bia se ba kwase abakrom ye be obi so a ye de sika be penitim se wo ba akura ne tia se be mpredua se obra na wonte wo ka hweche na wonte a otu insanom se be atwere ne ha no yade ahodo ukon wo chese wo de na kyire e akwankyere yade ate se wo bi ayira so obi yira ne so difo samweti me manipa na akwankyere manipa na bade a sa na yade so ehye ba bibia no kwa akwankyere no ebetuma ye de afiri wo akwa o ma me wa brecho papa wa brecho peso obefa wo nko ano wo kwa ne refisu se die nti ubi bia e kama so yese mfa ma anya kwa edu mebi akwa ku ankasa transe ade bia wo ye na esesa nka wonsaka nanso wonsanka e de ntia wa we fa number no tu dwane ko mentwa wa no difo number no kofo hia o mami yo titotro obone sa mami nya akasa kra no wosi mami ni si bo number ne anko odi for someone enhwehwe enkomo 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 odi for someone number no na eniema akese a ekoso o mention na omono ka asem bi na this week here sof mami bi ebedane ne ho to fom munumure ne ho obemini ebro adwene ntia obemini bi dade bi twa dade mi esan se o se ne ba kope akwa na yila beye 4 years ni wonim ba bi a onkoye we sof mami o we sof mami wa yila wonim ba bi a onkoye wa china no be pie manhia boye obepie ye na odi for some kire na de 3 days na akwa na be fie recording at a way so we ya recording the video nyina e wo me phone so next time ye be boss me pam ehia ba ehia wo de hye bi ayira wawu monti ase e kwan ofa so wuye no enti ase nim mo de hye adum ni aham wonla odi for samo ho obema ensankyereni asi am yahu ba bi kura sa ewuo no efire se ye onu ane krabia obeda din se obi nsa hyase a bibi bezi mo trase ntwetwe mo ho nsekan
ton adie yento me se no de entatia case you e wo di for Samuel e wo di for Samuel aso ye entatia case wo di be si won ma se wan se twa ho hie ni se wo pra ho omu kwanto agire bra odi for Samuel aso ye e bia no obi na ye bibie e di so na niam bi so na enko ye odi for Samuel be kire wo asa agro e sense ye wo de otontoma wa mena ja kwa akoton bidie na ne wa ye ne ma fa ama no otontoma no na akafo ba mani dwane ja ne store na so ne wakoton bidie abeye bilonia eti ade na sa oton wache na yento a o ma odifo Samuel ho e ma ne ncho se e wache no na eya na se ade foforo na wosa we na ne obie mo no se ya otonzu zo obie fadura otude mangofo na ato oje de me yensam churani ene ma me nka me yensam churani me yensam churani ma the brain me but ene odifo Samuel amama dane no afama nso afama o yensam churani sanam ni mo nanka se ne dos wo kom eya me nka no so afuna fele kamadu eya enka no han musa na kan hasanati fo o peja ba handia so etino abrabon ba bia wo de nam no so de wani saa e de kwa emfa esunu oblekuo kra ene sunu odabod so kra enti emane nya wa adwene se akosu amansa kwa awale wa abusue no no ne de ne saa na yeye enti me so me de ne saa na wo seye dabi tu abrabon ho anamo o se ye wa abusue bia ne se de sichire abusue no me abusue na eda hono no so ya branch ne se wisi so na wan hwehwe odifo bi ti se odifo Samuel a hwe wo ba him no atafele enkoye eti se wa busua ne ti se me abusue ne bidia entnase me kai me face them me pure odifo Samuel enas no o kan se bebre kire me o kan sam na metie sam na mabu na nchie na se me yi me pictures bi a kire wa so na me kan wa twaso yi se wa twaso wa we se ko bobo so eti no entina se ema abrabo no enwie ti se na nim ni ahomete wo ko di fo wa dwun nyina ne se wo kwa amana ka mpa bu na won sam twa adwuma na ko wanim se nya ho na wo se ofa no se me de bo ha na ye yi me ye pamu ye firifi dada bi mu ana ye san di nkofu bi eti ekofie bi mu ye kwa niam amfa ye di jaye ye hu wanim na ho aye hi enim me ko di for Samuel ho ma kwa pa nkyere ma tene nka sam na wo shoe ba ko bi udi twa the whole week satan ma tene nka e wo fidada won omra Samuel ne katechewo me koduru ho no ase ablantie gise code bi da so gise obie so obie sa code ne dia na me say ye bie code no se ja adwuma we na de code na ye fon ayo samle so anu ya be kan fon manu ya na se twani be na no da fon manu ya bi me twa fa no so na me pemba bi na me ko aya me twa for me nantifli akropon me nam fon fra akropon ba odi for Samuel ananti sa akofie manu mo me sa na bi mabla boti o manantifli akropon nam fom na mabu akwad na wura ho no sa obi hia ya nsa otade wa he ya nso wo ko ketia asa nantiko me ba kuma se from abrabo ni bi akọ so na so enne odi for Samuel adawomenti no ebi hu ni se me ye bilonia mpo ennam akwankyere papa ti entnase enwanyam na ba woskin nyina ye fe pa enwanyam na ba abusua hia ye twen me pa eje wadwo nkyere bi ye je madwo nkyere bi etibe ka kye se kofi ma ya asam ye nka iska ba bia de enwanyam no ko hye code no ayi se enwanyam no aba ba busua mpanyimfo hia ye twen kofi ka ho bi on se mami bi noa emu be 3 bags ede obi noa mu 2 cups osan so akofie ase monye wanwa oni ne made aya na aduane rice water munyam so ba be fa ko aden agopo aduane so do obedi bi ase ede do obedi bi ase edo enso so no obeto ede o waduane ye kama ade che oba no san ho no akoto de wase ye what ho no mo twen pa tutu kabla kumasi men hia hen bobo an be hia odi for Samuel akwankyere eja edene na ye mede no akwankyere eja bla be ji wakwankyere na odi for Samuel ensa no hwe wawale emfie be bude ho awo no emma
awɔ ne ma wo kura twa fa ho wanya mienu wɔ nkyɛn wo na wonya hunu ye o wanya mienu wɔ nkyɛn wonya hunu ye abusua si na hini very good ye tu wasi no so lebra kuma se menhye be se odifo because ebi won tafo pa maya wone ne kunu ba ya na omu awale 22 years enra obaye no wanya 3 months wasanyem onyam 3 months nanyi se no ho den o 22 na ye ahini yesi ahini a se kushibon ye si na hini ditokuro ni spams ne kwa na apemasan akwankyere tofom no ache kusie ndi abufuo bu ahini no entrance mu awale no enwu okay abusua na mu ho no nya emlantie no nyina akwa moye akwanwe so we yamfa number ne ngom biem na afi yankonko ye tumni kabla kumasi menhia ahemboboa no ejaba family house na be share odifo Samuel na onye wakwankyerema je number no eye 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 enti baby biara wo odifo Samuel so kumasi menhia ahemboboa no ejaba family house alternative adwuada ekopem memenda no ahwe nyamema oba let's hope so be code na wa bra bokoyi a to hanky white baako watobla na be shi odifo Samuel na omie wo so na wo so se ye flabusua na yetimi aflo numba me ko na me che odifo Samuel ye waje so man se wa oba papa bi mam no ye nipa se Awurade nhira ni amatete afa ne ho no ye nipa akada me hia odi so ye mu no nyame nhira oba Esther me chia me nimsa wo hweme mu nyama twa hia mo hweme Awurade Nyankopɔn enye oke na chia difo mam na ma che odifo Samuel ye nipa o papa wi papa me tene so anu asole na ko so tena se agede ai tena se makomku e papa we meni adifo ananti meni asofo ananti na so papa we ba bi odum ablabo abeduru se meduru be na mbondi bone a na me amepɛ me na ama me ho me akura me twirato na da chimi ya na menya ho ba cho picture no ya modelate ya no mama we na ka ho Awurade Nyankopɔn nhyira okay nyame ya adum chinada odifo Samuel otenase yes otenase onua etenase oba ba to odifo Samuel na bra be hia no Awurade nhyira na onye okese enye yizo me sponsors dia me ye omo ye o efiri se omo ni wa ye ni ho inti dank nom ne difo Samuel ne etogwe nom ne ebo heba ne omuam keka ho nyina mti mo mudi nyina abe nom ne difo ba memfo mu ni agrokra because omo ne sodumade me de Asem Mpe Nipa ebre mo mane ma ekotote de mai asamwasi asamwaba osisi priest obi sisi wezi bisa sabon samkura ne bawu minister kuya wo US me chia ne pa na ma chia me bra kwaku onso wo US wa sanso so na kodo baafo onso wo US wa Awurade Nyankopɔn nhyira mo nyina na onye omo kese enensam a aba no asem we nkuantu amekore nye story bia mu story we in case hyeto o oba wo ne tia bo ne ho ka ne na wo omanye ne fo ena wo kasa ho ena ne bufu ye na later no ahunu so okay ye warranty na o se mijai Matias udi efina kroma ye ne apede ama na ase uke se watema se nko ane de mede wo pie ni akotena ba bi se eja wo so de ani di ama me se ekunu ana ba ma se betafrache woni metie entinyame pa enumere no nso kakra bi ame wo bi ame de ba yenko pe mo ba bi ntena udwale policy wusu kodru fie wa ne ma me se si anu wo pie o uke ebi ono so so hwie nzu agu ebi ono so so to atade ebi ku odore wie no wotwen o ebi otena damfo bi nche ndi wo fra first one akọ amfa ye tosu mienu okatel ye tosu tere wadum ne fon ko ne me ensan de ehimpa ne be wuda wo bere buom akọ wakoma ho e ba cho ye time ne da 29:20 obi a 5 minutes ene me pese me ye bias nti obi a 5 minutes me de man son nti said ya wuyi ba ko a de opa chechem condemn 9 na aka nyina o 5 ne so ya de afiruzam di hyehyɛ no a hyehyɛ ne ye me nso eduru me so a 5 ene eda 20
Did you work as a man 21? Do you know 26? Atoso pepe antipolina. Atoso. Yeah, as a woo. Offer. Medasi. Bedi me my friend none phone edumono. Okay. Aye. Dientia. Hey. I don't know. Some medical for the first one. I call. Say me kwadru fie na ma me se we pia bonte na me friend na nkompo dia me hu se mate me hu na medical for the first one I call. Wamfa. Second one wakati no. Third one na wadumo no. Debi. At once wa kwa me ni so bebiri me. Ehwa na wo be use ase me ntwa hwe ase me nna ho ase me nsole ehwa wo se me ho na be start say me basa ene obloki at mu na achechiri ai Wofa dei pole ni ma me ya be jam wako eti wa chira me ben Wofa enye peche asam na Wofa mo no de aba no enya asam kitu o sama first one ye ko wamfa second one wakati me akate third one yadum na se third ne be show pa third ne de be hye me yie ko se sempo se enya dru saa no na se me gina anim ha so mpa anim ha na se me fa ka akota kia me hu ane se ma fa so fo line ka o ei ni o kosunyan Wofa ke ewiase abrabo ayetimu no ho ya na enipa bia wona dwene da ne tirim sa pa cho Wofa bia make what ase cause time a we ya sama me mfa phone no na me so fine me ya de opa ya dey amawo ana afa de wa da me ana wa da me a ma bitiri mu aya me de na so obi nwale mra na ni ka ba me ko da me fie mpopre ko ai na wa ma medwale pa na ma te polish ma kokuru ma de mu kama medwa so fine ma siesie so kama me ami ni se nya da ye pie kokora na se bi ko me nya bi a cha nya da ba ko bi be ya adwuma na ma prepare me ho pa siesie me ho ne ma adwene na ma bedru na ma me se wo pie ni pa so betwa me fie na wo pie ni ne kura betimi akume ni sunsum kura wo pie ni no wo pie wo siesie ni wo fa ha siesie wo bra se mentwa wo fie na wo ba afede ma fra wo hamfa second one akọ na akate ho no kura na dwembone na starting wọ́n sẹ́ táàmà Wofa Yesu a na yẹ bọ́ abrabọ̀bọ̀ ní no wotumi frɛ wo nipa bi wọ́n so wọ́n hyia me wɔ ha wobɛtumi akɔgyina ho atwɛn ne saa nkwada fon kora nyama wobɛtumi agyina ho atwɛn ne saa afei wogyina ho a wotumi yɛ confuse na hana me kora megyina ha yɛ dɛn na mede kora de ani nya akyire die na we kora yɛ kɔsi sɛn wobɛtumi akeka saa nneɛma no wɔ wadwene mu wobɛtumi amoa gyina ho a wo bra na wokɔ enti wo mu na ade akyɛ bi kɔ kɔyɛ de ɔkɔyɛ yɛ o ade akyɛ no abasa na sɛ mekora so mi so bi begyina hɔ a mahu ɔho sɛ hɔ ne na ada start sɛ yɛ ba enti anytime biara ma wogidie ne hihim pa asetena no hɛda nya dan ɛnkɔ yie enti Wofa no kure ne nyame anim ni na Wofa ɔmana samo na wɔde aba ne deɛ sabe mpredua sɛ de damba edi wo wuo ba na ekoba saa na edi akomaya de ba Wofa wa wotimi sɛ won soro no enam wo yam no saa ebobɔ saa azapara me kano ma frɛ wadum debi ekoba saa nkra ntasuo kura mintimi mene Wofa afa obo sɛ me hwɛ ade anatra obo sɛ mani ni gu so pa ba na ebobɔ hwɛ ne matra because me dwene ne ma wo madum samre wa hurum de akomo obi ana awurade na die enti na wakati no ade enti na wakati no eni na wo ma me se wadwale sesie ya wo koidi wo hye baabi ndi ana na wadum fun yi wo hye baabi on pese me ha ne bebre enti eni fon no kura wa ye dai wadum no Wofa eno kura no ho adwendwene go sa bere kura wo sa bubu ne ma wo tirim se na sa bere kura sa kura ma no mo tumi o sa bere kura bi kura no obi na tia sa bere confirm kura o su bisansam ne o e bi kura wa confirm bi a wo mo we sa kura mpa bi ode na koto so sa wa jina ye bebere Wofa we sa style bi a mepe Wofa sa bere se kura style bi a mepe wa de ewura dinyame Wofa Wofa mo no me de wakumi o wakum nipa Wofa wakum nipa papa na Wofa nipa bebre ne na mabonten a sebe ya dwene mu kan ye nyina ejina saa ne ma no Wofa de bia ye frɛ ne sɛ wodɔ sɛ obi so wodɔ wo a wo boa
Obwa nanka obi timi abaya ana ba ma timi yetina kurom ha na wone ne maame hia ni sabe predia so nete na wahu obi wo sabe yesirem na wafa ka akọ na anabi ensu yo tokura obi so nam wonte na okodura yeso wadu fon no ewurade na wafra me se memra na mafa nsuo mu aba na mi beduru ya ekono so kura yatum ken atoso pole atoso 26 atoso bia de no ane krobo bia eno bia de no ane crop do pensa pabo ba eye bia crop no etim vivre za no afiriasi wa timu za obobonsa na ne ma ekotote de amount do pensa pa abobra wa kwa yie na se bra sabi wa wi abadin to na wonamfo primafo no aba bia ne crop no wan hunu dia na ese program no wan kobi na emi ceremony ni nyina ye pon akire ye betenasi o ni nyina akoso birthday na akire nya ye tenasi o wan hia krabo table ne so a na ese wan kobi ye fantastic tutubi na ton na ne ma nkotote mfama burukutu ye be manzu dia eno ani burukutu ensa papa no adwuma papa and yes such as unje bi na hye obotom sa odi odura yie no ase a ofa de onim sa no mu ofa mpense no akokotum vigire wa ba ofa ni so hye ofa so onom senti de na ye ofa sa ona wo so ofa de burukutu hye ni botum ese de me kotote de ma ofa burukutu ni eno a such as na okowanim burukutu fo so pedodo otu afom number na frɛ na ne man kotote mfama o shop na wa bi ni fofo oba no ton bi wo ho ne ehunu se won so ka ba fo e wo Ghana ho number is 0244 620 294 0244 620 294 ofo na ofra ni ama be kotote di ama mizo 5G mizo 5 drink ready to ala Jimmy abeto de drink na ze pika drink na ze pika and the program bi obi ahia bi o ameto na se a ese okoro anhye ne yemayi mango no fruit no broni kachiro say ye boa ni padua no doctors kachiro and osu ni adaje a ode kwa koto bia betena mango ho awe nduadu ato na ba atwene ti atwemu ahode ni nyina de agu kan mu akono so sa yesi bubo bi na ne manko ye ma na 5G miss channel so boost to nkameti nkameda nke bi ani haba bunza mo ahode ne school ni odi besua de bubo bi sa na ne manko tote emfama mizofo number nso e me dese omso pedodo to afre 0246 270221 0246270221 na mo express group se men countries are going to some there okotro mo ye mistake o we second to be a person okoso men kwatiri wo mo o de bedan wo mo bebo e ba Canada US UK Australia Canada New Jersey ene Germany dia o mo se ho no grade o mo tenete ni nkura hodo a mentima mo din nyina o se men countries for mo number na frɛ na ne amanyetia wa emfama number ne 0552 827 787 0552827787 niema be kotote ede ama 3A cool capsules 3A heba omuna diabo 3A cool capsules no ebo adwumosi koko no esiwutu ano niema nkoyie mfama obi wesisi nani asesa obi wa behu ne honam akwa baabi no na koko na kosio obi ama ne be mamu ayemre okompa ni mu a otimi mu adwuma sade yeseso obo no obi nso so moja free na jana mu ba otra 3A for a mistake eba ne koko ayale hwe nko ade a 3A no number so de because omon person be kasi boy mante nti number ni o 0546 107107 0546 107107 fatonyom 0546 107107 0546 107107 3 for me mama ni mako ya hospital we me ya da omo say 21st clinic me no omo no be ba ho ye yenya problem bi dia de ya friend siatica no 21st clinic omo pajuma eso sisi eso to ase 192 wono bo se ntino ho ase ho femfem odo nsa kan ase yo de yo ya otrobi na she box class obo se ama ho no etake okitu ewo sa yare no e very fucking yare ba tumirika ko 21st clinic wono omo mo omo na de siatica ne ba otidi ana beka se obi bedi se yare ba 21st clinic omotenete omoso number dese 0540 311 0540 311 next week 21st clinic ye beba ye ba ye po ba ye yale ne yare mama be man hwe 21st clinic me no omo no na ye ba ye po ba mama be man hwe
ye ba be hwe ho yade awari nyankopon jira bola onya mukase enensem wo fia ho agudie se ko no de ango betu udum no ei ka de peke ka bibi ana mpeke na ka se na da ba bi nko be yo okay na pass wo dum ni se kren de no wakum ni sunzum omo no kwaku agudi abre omo da tete pepepe o 35 agudi abre oh meme de men sakra na bedu kwa ma decide awie kwaku mi mom de eno ma ne men san ye kan de ti akoma pa ye ekọ no wakate ne no okọ no kwa ne akate ekọ no wakate ne no okay emu ya ko edumre bi na obi ofro bi na onfa na ukoye ho ayisa na akoko ho ntokwa o chirem chire edumre bi o tadi fo fon betima ko low do mu se me na ma promise o se ne bra be fa me na me ba ye se wopi me frɛ wo no fon na dum eno de mpanifo se wani ehu a enye tan eno ye number 1 okay ebi a wo hu se me frɛ wo de ta sutu me frɛ no adum ebi kwa na ko low bat adwen ana ye de yes anu ma no kwaku emre bi na me friend oba tama na mo wi ase no na oba no bi baji ni femensam okay ba me to na madwe ye me se na sport bi wasaf na friend na show ma sport me tibi ko tara bia ba me bia na madwe test me se Samuel ko da no so Samuel ko ye wo fina no Samuel style bia na me fisi oba me ojunu ko wonyina ne sa de no de adwe ko ko na man ye yawo Samuel waje dogi aha hwe brokiat nganya yawo brokiat no me wom na wanya ma wo ba no anu wanya ma ba ma no na ma brokiat ye no bia wo ne ba ko fa no wo so no nche bi nka ko ba bi ka fa ho be na so emu nsam no se wa show ba school no ba no me na ada brokiat be che no dan so kwa na obret ho apopo na anim ne ya na ya sa man ko ma brokiat che ne ma otoma na wan she dana waja wo she ushi asa woro wade ase ja na oba nso da oba be ja no satan no oba no wo ye fe wo dress ata se pata no satan wo so brokiat mo afon etu ata le she wa e je so shirt ai kaka ze do timoto aki na from afam wa fon eti ade bia ni wa satan no de ye wo fata wo ene na ma brokiat ba me se one oba no mai mi ensa ye ken ma frew first one ko one fa e de a chew ebia na wa hu second one wa dum no ebia na wo low bat ne mom se ko kwenenene kwen penenene kwen ani da ho kase pa na no sa ma wadwe test o se sa mre bi adwuma ekoso na wo ha wo mo tina nsada so no na no ko sha ba ma bia na hani one every no chaja ko na me de ha ma dwe do kate no kwen sa na ma wadwe ye wo to ahia wo bewu se wo fra wo ba pa first one eko wanfa second one wo fra na wadum no ana third one second one fra na wakato third one wadum no kwaku emu oya so ufro obi ne se ohwe ne o kate na wanka se hu zakwo we ko na ye no na ayi dai akate me ba me no appointment etanye bia no se na de kate wo hu me ko adeti na on peke na on ka bibi nche me na o kate no eno de eche se wagumani wo ya me kete gra tena sase mo me ka che obi bia to no ye bi kwato na na sa to eno ma miensa ufro wo ba na so wo ba no na woni na book appointment ne phone adum edum bia ho de ya na unya adwi bi se ebia ni phone no na bia wa hu nti na friend wan fa ebia wo sa friend de to so na ebia eno so adum so ti ase eno de eno so ana unya bibi se ebia okolo battle ne mom se phone ko pa na nipa da sani ehun se kwaku lumba na eframi eto bo kwen ya kato eta ko hwe hunse me na me frɛ ni ta ko hwe to ni me ni appointment bia aso aba hon kafra ene da so 35 hwe ka wura me diem kwaku ka wura mo bia fa jwa ko chim no mo bia fa jwa ko chim kwaku jaja la me dia le ko na ya mra wo de me dia si atefo mu ntie sa se abusiafo 5 minutes o abusiafo omuna to ama se o kate na wo mpe ni political party no Mr. Pole ono so se wadum no kura no ehwo na be hye de pa ne political party no
ye nyina enim no kore no na so obi e defend the party me party ni say wan fa no because me frona kate corner me feel say akromfo na ayere waje e na omo kate no enti no omo de omo wi afon asa na omo di ka kate first one o kate ni wi ya no we say dum phone no nso so enti say me frona afon adum so a mayam hihye nyan say ankofo ni wi ya omo dum phone no timpesa me te won kana me hunu ni ato wo nti ya na enhame na emom say me no obuku appointment tie ni yo na makato say me fro nyame pa oh no muno ya oh kasa also 7 time na makato say appointment na ya buku no 7 na meba eti say me kachira wa no pa no say wo phone ekolo kura so charge twa me 7 no enti adenti no a abo 7 na wo be ntrobe na be tasa wo fra me no na si charge ndi na me ni ho dabi udimi ntwantro we eti wan fa no me no wo problem because who nimzie wa appointment enti na wo fa ko no dabi uto wo de de enti na nyumire wadwale wan na wo twen enti afa de ko no mfa ada na nim sa 7 ne bebo me no be ko baabi na atimi ja wo fun si baabi ka chem say me di kwesi charge wo baabi anade na wo di be defend wo ho wo sa me fra wa mfa no be ma me to aduane ma wudie wo dada ma me tuaka na ma fra se me mfa di entia ni ade be yi wo anu bi ni sa wo di si charge me so me bo amane ya no pa de no wan charge ni abetim de yi wo anu bi ni say obi je ada na wo ya we atamfo afele me 2 minutes wo ti asem na say so far as a one fa no ho no de me nkotwe kura nkote say wasa akate me kura na matwen kura nkote say ovu adum eni kwa sa wo ka we ya abrofo law when na kwasi broni book you say ye be share baabi 10 10 5 5 this me this one bedru o serve wo kura kwa he na wo hye no abeka sa nkomo we ya kire me untimi nkan kire me na ye tre political party me kura me sa the time ni bi che omo na mama akwa na so afra kire wadwene we are fantastic go ba baabi awo no no akeka na yekoye ne yekọ computer so de abasisi e ba frɛ na kire wadwo de e ba ya frɛ na kire 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no sɛ ho techema ɛno ɛne yɛfɛ ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho baabi a enye na ɛno na 21st clinic ba yɛ adwuma pa wo mu yenti abasobo ma gye ne wo Ghana ha ɛne amono ne enya asɛm ketewa wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha baabi a wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert hey sewa me hu wacho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otu adidi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwantu ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa Accra and so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yanyemedru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yazidazidru in the kekedru neza she. Inti suye hun ena nyimizia na nano wate she drinsan. Onu
na yɛdza yɛ burukutu ginger factory foforo no sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabefo mfiri na computer sim wayɛ burukutu ginger ogu sachet jadwaba burukutu ginger nyɛ na okrom edu drinking bar hɔ a bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor awu no no wanchemfa ɔyɛ burukutu ginger cheers nti wo so na hoe from the bottle ana yi sachet kor na fa posoto ano burukutu ginger in a free hide clear for the pocket or for the handbag inside burukutu ginger very mensio nom no nyansem enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wofa afro saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye okay FDA for omaji atum se eye o hunzi ye bad advert bia gidigidi a FDA for omoma ye kwan ya Sompa ye ni eduma sa o yenje wontumu da ipacho wonso a wo fi obefra kire wade this three political party wo no de na otoma obadum na bejiga opa okatena na bejiga opa anase wo frɛ no wonfa no ende bejiga opa number na 05519131054891 send any face there wutia hello shana peke foforo ni enyini friso me say discipline na anya adwuma ya hello Over. Yes, sir. Income ya foro na mabai. We dey me chere ma generator. Ko. Ofa ne ya pa ba ko de nka mam. Lezo amam nti ye nka ho asem bebre. Another call no. It is the number you are calling so another call. Another call no. And then ya. We dey say ya to me say that from beba. Mate ndi me say die me gina omuna chipa ne wakati ne eya gina omuna chi. Hello. Hello. Yay. Okay. Adi ya pa yese wakati wakati no neta na wakumara yese Thank you, Yanko. Hello. Hello. Yeah. Okati dia omu krao. Okati do omu. Hello. Hello. Ejuma dasi. Me I me George because I feel something mambo. We dey meta o chipa. Ta muna chipa no nam nine. Okati ne dia nyu. Hello. Hello. Hello, Mitio. Evening, madam. Barbara, if you want to go, okay. Obano let's say yeah. Hello. It didn't produce I didn't say nam so. Hello. Hello. Yes sir. Me pa joye tie o. Inifriso. Discipline ya juma. Hello. Hello. Good evening. Yes, sir. Okay, number two, what didn't you? I think Frank Jale. Yeah, Kwanka bi binjilo. And there you are. Okay, Filiswa. Hello. Hello. Yes, sir. Wofa Lumba, Wofa Sinye Pizarro, me do not think as. Man Pizarro, the I know ya, some na ya can, the I know ya, man Pizarro. Ofa the question say so frobi. Na ani da hon say on fa na o frera no akache na ofa. E wan we abet me chokoma maka boss wa ben. En kam ye no mu. En kam ye aha. No. Hello. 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 Hello, Wofa Lumba. Good evening. Good evening, sir. But I'm afraid Inje dade aso fo nyina ho ye. Obi a ho ye ofa. Ya de Awurade ase mpacho.
Utuma wan. Wofa de pan say then mako me no bi aboku appointment. Na me friend no onfa me friend onfa. The motor ko akọhwe ase. Wofa nyezi. Na ya pa. Ya unam kwa ya o. Wofa he. Hello. Good evening. Good evening. Good evening. Ma me ko no street no bi somla. Ye ya pan se edoko. E wa onfa na obi hu opa onflo. Ohunzo onfre. Ya pa. Ufro bi was memfa. Ewura. Afe na mo. We dey no kure. Ufro ba na se ufre na pa odopa na se dan 1 million pa ufre wa fa. Over ya dey help us your corporate by 4 ben of course your ayo. Yeah, wait a minute masi. Baba. Ya pai. Hello. Anthony. Hello. Hello. Oh, hello. Hello, for good evening. Yes, sir. Me from Stephen Kasasi. Okay, baby, any phone you know here. Obi ahun ya fa. Dia na ya fa. Yeah, ya ni me na ya. Wo fe na wan fa ya wa fun obeka. Na so wakati ko de wo se yamfa ni na. Ene ya fa. Hello. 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 David, the microphone shani minimum. Hello. Hello. Yes, sir. Kafia me ya obedu buache mpaka kafia kropon. Ya odi Ya obedu buache. Name buache ne de ukura me ni buache. Ya obedu. Mi name ni. Aha. Name chechire me wura na me wa nya asem. Ufani ya papa ya papa. Ufro bi no anfa ya on. Ya papa. Apai. Hello. Hello. Oba pana to say you. Yami adu. Wofa froze yes. Hello is Wofa. Oh yes baby. Chira wa adwene. Radin jeni. Mintio. Yeah baby ya we utum the network. Ya we say. Say adia ya kan. Asam ketua bi no ne yaji obi abrem na so wa ha o ne ya pa ne de da we fo bi pa wonfa obe fro bi no wonfa me se apai hello hello me to aso kra han ma we and hello yeah me see o fe no so for na dia o ga na dia na nje dia o peke na dia anye na e ka tu ndi dia na wo kwa ma o dio sheda wa ancheda na dia bata ndi wo kwa ma wan me kama na labuache ma sao mrogla endam ya bro so you hello yey Ofa metio me jo so mo vase na hu se se metio gaza kra to ma metia papa Ofa ho ese yiwe amedasi this is you pa no awie ni ya le me ne Ofa me de ya pa le so bi a me hu ye shi no afro poto se for full bofom Debi eja ni anu ahi ni eka ye kire se oba a wo do no no wabuku se bo serve ya me de upi waje atum serve ni duru ya wo frɛ na wamfa wo frɛ ne to so mienu a wakate ne to so tere wadum ne fon ne miensa no so wo frɛ obi no wonfa wo frɛ obi okate no frɛ obi a odum ne fon no de na ya Ofa di odum me ya odum polia nya 1 anti polia nya ne de fire ntiminu ni asem do the audience all are so hello ina kasano hello ni akola okato oni party fun oko no akato ase ni da ho no nza oko okato de ya o ebi obakato so na edi akromfo nsem
Wakati no. Hello. Hello, good evening. Good evening, sir. Oh, double here. Radia Yadie. Oh, yeah, boy, Juma, we are outside. We have you. Me check your voice now. They can say, "Me, we are on your premier of any Indian common and your friends." Why? Mati. Who ye? Police are we no ya. What is our numbers when you are not? Your issues, Kakao. But they go to experience my over to me on mommy. They over to my mom. Yeah. The problem is, it's like only or patronage in our lives or not catching on say. Captain will be friendly, I'm a friend. Hey! At the end of the day, no, or no one friend. Later by 5 something today, Sunday, what was our pro catching on say? Fire for the Jimmy Friday. I don't know I see anything. What does that mean for your experience? Undie. You fire for the Jimmy next week Friday. Why? By a best as well for why? When did you come? All right, bro. Bobodia, yeah, idea, you would find idea or the to be 100%. Why? Yahu said the busy I any madiafa. The casa says send me bawa, metu bawa. Hello, Ofa. Yes, I'm over. Marjorie. Euradia da mamejo sopa. Idea yapa o mi se olu bi ogugu appointment. Ma fro first one fa. Ma fro afan ma fro no one fa. Me hu se wuni ho. Ba so be ka te call no gbe. Ene je na so bubu makoma. Na me fe. Hello. Hello. Yes, sir. Kowachibi Mose. Correct. The ayin out to ama. I never connect. Or Captain Dia. Now? Yeah, yes. Now, there. I'm one pikia. No problem because what is that? Hello. Ofa Asem Mpe. Kabi. Me so ofro bi na so wan fire na yapa. Ah, me Friday na umva. Ai. Ko mono graph. And you mo be shemi dem, mo shemi nche isi a. Amen. Hello. Hello. You just dem ma chira wan money video. Hello. Because I my friend want to know. Hey, they have a contact with us now. O ka tele dia nyo. Kuru mama, o mumpe masem kura kuru mama. Hello. Hello, good evening. Yes, sir, Benny. But your friend is Sompa. And as Mbacho dia ina kwa mano. But your day, your parents say, Wakato. Who's our first second one now? Now, Catino Befres. Hello. Hello. Yes, madam. We better tell me that more aqua because I say, I'm more papa biasin for you for here. Correct. The ina ya ufro bi on fa ufro bi o kato ufro bi susu awadum ne fon de na. So I'm from Podia, and the obeti but I had a cool no piano waja. That's all that cartoon part yet. And so be an picking and semi so be an picky and your can say be an also picking and hello. Last caller, hello. Last caller, hello. Last caller, hello. Hello. Good evening. But I don't know. They are not choosing the other friend or one fan. I won't say. Yes, young, that's after we are China. Why you don't want what's that? Yapon. Yapon. Ah. Oh, Vase, what is that? About Yamobo. About Yamobo, Dinia, and say, Yamobo, Mpacho, wine on the birthday, and then if you're for natural, almost Menyamo, yeah. We want to Menyamo, birthday, Monsati Mammy and content, Yabino Asuna, Nioba. Auntie Paulina plus 1. Unya bipa.
Omra samonya pras mako trofe no ye be wie na onu ade ahokeka de bia troto aso ono wo ye nyane nani naso Wofa Lumba nya poli edu edu omra fa ni nyina ka ho bi na agro no yede ni nyina ka bi na agro na yede ene ya gidi se ni wo fie nso ani age pa ene ye fiada ene yakohifo birthday ene ye yiyo eda ene ye we keeping ahodo ene ye all night ahodo yemu bi yete ye free ese kugina mabompa yo anopetututu na ye beba fie kura be hunu ye kete and you know minimni awoso do de ye obi susu tie ye bi ase den de awrade nhyira obi a na obi ye bi aye se edimpuntu ene ene monyam hye beba twedi amponde a ye nua bi di na woda ye mfa ne wom na afi ne odi agire nso emra dodo akuna ewo ye nua ba e bibia oba bia ye maame ye friend Dura Apia o US man na otie ye pa Dura Apia na woda ye man birthday happy birthday yes. na woda pa sanete na ni kunu Tony aya friend Tony okay ono na ewehye na yire Dura Apia ye man happy birthday Nyankopon trene hye mo man nya sika no man nya ntafo Dura Apia e bia obi ano Asem Mpe Nipa ene Sompa nyina se ye man happy birthday kwa kumefa akonya wesu no machita no peleko awrade Nyankopon nya ne kase nka no ontre na hyem o masika mfam ne kra o mani fie nya moboda awrade ma ne nsere o fa ne nkyere han the birthday ye che ye yo na ntra na bobo adom ninti amen Dura Apia bye bye na mra ne be makwan am ye de adwumadie no asie minim se wo fie obenya na nke ye to aso atu na nopa nanso dodo akonwa mpani se ye ntra so enche oha wani pi nso a etuawa wutine ho ne senti no ewo se ye kɔ na yesa babim bacho adwada wo hawo bi amane bi onte ho ase ade bi tete wa ene die kwa so mesre na watimi abɔ awura fie ha Sompa Asem Mpe Nipa ye ba ha no po no nwotwe ye office tu wo hawa ye tre to ye solve bi ansolve na ye ba ha obi wo kura so mpese obesolve the best street a ye te wase ya wo pɛ no eno ne ye ndi be se ne die kwa ansa no pa oba se me pa Asem Mpe Nipa obi ya be kire ona yetimi adiduma no amana ye fe weka bi o ye adwuma Sompa TV me fa akonya yesu ne Friday esre awrade nhyira de ma na maka to so show akwan yi weekend si no bi amfa na san ya misan ye ko be hia bi ma ye beka se trade ampo na ye mehu se ye weka se ne bebre hwe awrade nhyira mu nyina na onyam kase ne kunu na ada ne so ne o hye ne boy dem ne o hye ne mpra dem mu nyina awrade nhyira mehumu se na mutu awrade ko do hye no wa jana mu asha nda bi ezo a hye na yi ye bro be ye Uni Glory Worship Center omo bo adwuma Dr. Alex Kwabena Jamfi papa we o de ye sole o betena se hwe ne o be ye enyim firi o de hwe sofu hwe no be ka se me ka cho ya krawo